Baabi a mete yi deɛ, ɛyɛ foforɔ koraa, kyeaoo, ɛnka nsuo. Aha yɛ Tete Mmɔfra Online TV, Tete Mmɔfra Online TV. Na Tete Mmɔfra Online TV, afei na aba abɛdu. Na ɛba abɛdu no nso a, ɛde nneɛma akɛseɛ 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 ɛna ɛde reba ɛyɛ Ghana man mu ha. Deɛ ɛyɛ afutuo, deɛ ɛyɛ suahunu, kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ atɛnyie ne deɛ ɛbɛboa ɔman no daakye sɛ ɛmu nkwadaa ne mu mpanimfoɔ nyinaa sɛ yɛde bi bɛtutu yɛn ho fo. Ɛtiti Mmɔfra Online TV no aba bɛdu asetena mu ara na yɛwɔ no. Mɛsrɛ mo maame nom, me papa nom, Ghanafoɔ, ɛyɛ a na mo asubscribe, na mo share, na mo like like, na mo comment nso so. Ɛduru mmerɛ bi koraa no a, yɛbɛma kwan na moakyerɛ mo adwene firi fie, na deɛ yɛreyɛ no, moayi ɛho atɛn, na mo nso mode mo adwene aba, na yɛkɔ yɛn anim ansa. Nti Tete Mmɔfra Online TV deɛ, ɛna madi ka aka kyerɛ mo no, wokɔ ayi ɛ Facebook so a, ɛyɛ official dot agyako, official dot agyako, ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa, Instagram, ɛɛ ɛnɛ koraa deɛ ɛɛ Twitter no na akɔ X meboa, ɛna wokɔ kyɛ sɛ Social media handles no nyinaa, baabi a wobɛfa biara no, wobɛhyia ɛyɛ Tete Mmɔfra Online TV wɔ hɔ. Nɛnɛ, Kofi Adu, me nam te adwa mu, Agya Kwa aberanteɛ, aka Bidam. Ɛnɛ nipa a me ne ne bɛdi nkɔmmɔ no, Ghanafoɔ, ɔnyɛ nipa foforɔ o, ɔyɛ dada, obiara ni no, mepa kyerɛ sɛ obiara nim no, na wayɛ bi so ama ɔman Ghana. Nipa no ne wan? Ɔne me ara me wɔfa Aseebu Amanfi, edin a nnipa nim no sɛ wɔde to dwom no, na nnɛ yɛbɛhu ne din ankasa ankasa a ne maame ne ne papa de maa no a ɛhyɛ adaka mu. Nti Aseebu Amanfi ne yɛne ne ba bɛdi nkɔmmɔ. Mekɔ ne nkyɛn na deɛ ɔde baeɛ no ɔde ama yɛn. Enti yɛnkɔ na yɛnkɔ kɔgye aboafoɔ nkratoɔ mmra. Ɛba a yɛbɛtoa so. Asewu, ne te sɛ. Yehowa n'adom me ho yɛ paa. Menim sɛ ɔho bɛyɛ. Sɛ ɛɛ Onyankopɔn ne yɛdi ne yie afe mu nyinaa. Ɛɛ ɛtɔ da bi a yɛn ho bɛdodo yɛn. Nanso so ne nyinaa mu no yɛde aseda ma Nyankopɔn. Ampa. Biribi a ɛkɔ so deɛ. Nyankopɔn n'adom. Ɛyɛ. Yɛde Nyame ase. Na ɛnɛ deɛ wadaworoma. Ɛyɛ tete mmɔfra online TV foɔ. Ana yaba bɛtu ase. Ɛnokorɛ. Woso so wode ɔse ayɔyɔ a kyɛ sɛ woba bɛ ne yaba bɛkyerɛ adwene na Ghanafoɔ hunu nnipa a woyɛ ne baabi a wofiri. Ɛnokorɛ. Meda wo ase paa. Na yɛnsɛ mmerɛ no mɛbusa wo. Asɛebu Amanfi, wo din ankasa ankasa ɛde sɛn? Ɛɛ, me din ankasa ankasa. yɛ agya de too me ɛyɛ Kwabena Owusu. Kwabena Owusu. Kwabena Owusu. Kwabena Owusu. Eh. Sɛ mo ate ɔsi ne din ankasa ankasa a ɛnɛ ne agya de maa no no ɛyɛ Kwabena Owusu. Na Kwabena Owusu Aseebu Amanfi anyanya bi ahefa na ofiri. Mepa kyɛw mefiri Asenema so, Abuakɔ Asenema so. Asenema so. Ah, kuro no bom. Sɛ woyɛ hɔhoɔ a wonhunu sɛ aha ni ha ni. Ebom. Oh. Me papa, me maame papa kurom na ɛyɛ Mosea so no. Ah. Ɛhɔ na metumi anyini nti na Mosea so no abɛkata. Abɛka o o o ne nyinaa yɛ sɛ neɛ ɛgya wɔ hɔ ne nan so wɔ hɔ nti ne nyinaa baabi a wofiri hɔ. Na nyanya biara ɛna a ɔde wo ba asase so ɔte ase. Mepa kyɛw wafiri mu. Ɔkɔ. Me deɛ ne bi. Wo papa so saa. Ɔno nso kɔ, ɔno nso firi Atwoma Manhyia. Atwoma Manhyia. Ah, me papa ne Nsumankwa ahene. Ei, ɛneɛ na kyerɛ sɛ piao nana ba yoo. Ɛ ɔfa deɛ mɛdi kan bisa wo no sɛ Asɛebu Amanfi wohyɛɛ w'abrabɔ ase mehu sɛ nnwom toɔ deɛ wogyina benane. Nokorɛ. Na ɛbaa ne sɛn na wobɛwura nnwomtoɔ? Yoo, meda ase pii. Nnwomtoɔ deɛ mesua kitikiti nyinaa na meto nnwom. Mm. Na meto nnwom ma mpanimfoɔ kyɛ me sika. Mm-hmm. Ɛɛ na mmea nso so menim sɛ daakye mɛto nnwom. Wohunui? Mehunui. sɛ mɛto nnwom. Na nipa a na mepɛ ne nnwom paa, m'ani fi adi kakra ba soro no, nipa a na mepɛ ne nnwom paa yɛ Akwaboa. Kwabena Kwaboa. Ee, Kwabena Kwaboa deɛ, meduru baabi ne sɛ obi kamfo no a, yɛsoma me koraa hwɛ me sika no mɛgya ne hɔ. Fi sɛ ne nnwom tuo nti. Ee, saa mmerɛ nso so, na ɔne Ampadu na na asi so Ghana ha. Na ɔkɔ challenge paa. Na meyɛɛ m'adwene sɛ a mewɔ akwaboa paa hmm. ka mɛyɛ nnwom paa ma eh, Ghana ha obiara ni bɛba akwaboa so. Obiara te ne nka. Na ɛduru sɛ mebɛba akwaboa mefiri akura ase na mɔtakyi mɛnti asubɔeɛ kura akura bi wɔ ɛfɛ nsante ase menante baa bɛkyɛm. Ei. Ae. Bank nkwanta no yɛ ɛɛ ɛyɛ 12 miles. Mhm. Kwanta to ɛɛ Bekyem 8 miles. Mhm. Menante fam ba hɔ. Hɔ na mbɛfa kaa bɛɛ Kumasi. Wopɛ biribi ayɛ nti. Mepɛ biribi ayɛ nti na onim bɛdu adeɛ kyeeɛ no a mekɔpɛ akwaboa no. Mhm. Deɛ sɛ ɔkɔyɛ no ɔpapa yie ɔhe. Yɛse ayi kuro yi yɛfrɛ no sɛn ɛɛ ɛwɔ suaduro akyiri hɔ suaduro yɛ nya agona suaduro daabi adwumaka ase kɛse ah. wawa ase wawa ase wawa ase akwaboa papa kurom ni hɔ ah. agya wobɛgye adi sɛ mefa fam kɔ wawa ase ei na anyanya biara Wo nan wo wantiri anaa na wonim nanteɛ saa na? Sɛ matena akuraase akyɛ nti na menim nanteɛ paa. Mekɔ saa fa fam bae. Ah, kɔm ne nkyerɛmu sɛ nipa pɛ biribi ayɛ a. Ah, mekɔ nso meyɛ du ayi no kuro no so no ɛna msi akwaboa saa mmerɛ watɔ nkyene ketewa bi na yɛ Bedford. Ah, sɛ tete no. Ɛna na wɔn tim. Gyina no sɛ masa mba hɔ meka ahɔ a na obisa nkwa so mebɔ mama ne yɛ biribiara. Ɛkyerɛ no. Ah, ɛna ɔma me 2 cedis. Saa berɛ no. Ah, wɔnam de hyɛ mbotom. Nante san ba aha pampa so na mbɛfa abua kwaka. Mo na wonya akwanya na memusa sɛ wonya akwanya ɛbɔ akwaboa ban no anaa? Mekɔ wamfa me. Mekɔ maa ne ka kyerɛ o deɛ da sɛ yɛ bɛkɔ yɛ sɛ bɛkɔto sɛnto hɔ sɛnto ne ɔto nnwom ɛwɔ akwaboa. Ah. Sɛnto yɛ a Juda sɛnto yi. Ah. Ɔfa ɛne wante ho ankyerɛ me da. Ah, ɔbɔ akwaboa da. Hmm. Sɛnto ɔne akwaboa ɛto nnwom ɛwɔ record so da. Hmm. Ah. Na ayi ɔde sɛ ɛduru sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ nnwom no ɛda no kɔe na ambassador ambassador ayi no bench bi recording ayi na no wɔn bench si hɔ na wɔn aboa wɔn ho wɔn kɔ afei menim sɛ deɛ bi abɛkɔ bi afei wɔsi ɛy ah small na ɔsi sɛn na ɛdeɛ na ekuta mi sɛ krataa bi a nnwom a matwerɛ wɔsi asoma kɔbɔ aka kyerɛ me yɛ me ya paa wɔsi oh nnwom a matwerɛ deɛ bebree mintimi nto koraa no ma wu small yɛfa wo ɛnyɛ yie kɔ ɛna sɛ eyi akwaboa anim hɔ a etiefo wei dɛ mpamkyɛw pii mesrɛ mo nyɛ sɛ bi a mede hyehye me ho mesrɛ mo nanso nipa deɛ deɛ ɔayɛ nyɛ sɛ medi awu a mɛka akwaboa anim hɔ a sefɛ boakye o saa mɛ akwaboa no ɔte sefɛ boakye bantema baabi a ayi petrol shell bi wɔ ne nkyɛn ɛhɔ a ana bika akwaboa paa no manya mo ani asɛm bi adi bɔne ɛhɔ na meyɛ akwa ayi meyɛ asɛm bi ɛna ɛhɔ a ɛna me medwene ara sɛ daabi yɛse kuradu nso yɛ a na ɔba dwom amorosan so mekɔ mekɔɛ mankɔto no mekɔɛ na bibisa mangya bro bi sɛ obisa mkɔ sɛ nam sɛ mangya nipa a mehwehwɛ no yɛ Alex Kuradu wɔsɛ wɔn na deɛ wɔn ma ha nti ɔtoo n'ani na saa mmerɛ na agya bɛfiri yie agya Nyame nhyira wo. Na ogyina hɔ na ɔse fa no kɔ kɔma ayi Konadu. Mepa kyɛw agya agya bɛfiri yie mekɔto Konadu so a na ɔbɔ band ni bi. Ɔfa so so wanya akwala. N'ani afi ohyia no so a ne ho fɛfɛfɛ. Fɛfɛfɛ. Sɛ obi a ɔdwene ne yɔnko adwen bɔne no. Ne ho yɛ Ɔna abere biara. Mmere biara ne n'anim wɔ mu. Fi sɛ adwembɔne ma n'anim kasi. Ɛna ɔmaa me so. Yɛnam fam bɛ mmurom. Manager ma yɛ ɔde sɛn sika sɛ yɛmfa mfa kaa ɛyɛ 40 pesos. Ɛso yɛnante mi anasɛ ha ne ha yi Sɛ deɛ. nkɔmmɔdie nti. Nkɔmmɔdie na ayi aha ne wawa ase koraa makɔ. Ɛhɔ ara na yɛkɔ ɛkɔ no wada na onyane na ɔ deɛ nyame wayi ne kwan ato no hɔ ara na ɛbɛda mhm. ne nyankopɔn sɛ memmɔ kono adu mhm. fi sɛ agya mekyɛlɛ bi a na ɛhwɛ me paa mede kɔɔ hɔ no a kɔbɛhwɛ koraa apam me na wada nti ɔnyanee. Mekaa m'asɛm kyerɛɛ no ase sei ne sei. Ɔse wonim nnwom to? Mese ae. Ɔse to bi ma mehwɛ. Meto ɔno ne nnwom a ka ɛhɔ a ka mɛfeeli. Ɛna mbisa sɛ na mento me nnwom a na sɛ wo deɛ ɔse ei ɛdeɛ na ɛkuta wo na mese nnwom a matwerɛtwerɛ ɔse to bi. Nti mebie ma no asɛm bi adi bɔne no a meyɛ ɛhɔ a na metoeɛ. Na meba mekyɛw bi mekɔɔ kunadu foforɔ no ɛnwom no meto nnwom no a metu ne ti no a ɔno na ɛhyehyɛ yɛ ha nyɛ sɛ bi a ne nyinaa na maka sese da bi mefa nsɛm bi nhyehyɛ me ho ɛna meto kofie ba no me wobu bɛ o na me so mete bɛ ɛna me so mesan to nyansa yɛ de wɔ onipa ni ayɛ kada bi asɛbu wayɛ bi Oh, mayɛ bi. Ɛna ɔmaa me sika kɔɔ fie. Adeɛ kyeeɛ ne ɛsan kɔhyɛ aseɛ. Nti Kuradu na ɔpɛ m'asɛm paa. Na me nso mepɛ n'asɛm. Enti Kuradu deɛ Nyame na ɛhyehyɛ sɛ memmɔ Kuradu band. Sɛ odua mu me ba. Atiefoɔ, me ho adwiri me. Me se, me Kwabena Kuradu deɛ mete ne nka a, Nyame mpɛ baabi pa mma no ntena ma me. Oh. Sɛ mete ne nnwom a, mesua nyinaa no, mede m'aso bɛgyina kuro furo mu abɔnten, na so wɔbɔ nnwom no wɔ hene, mete ne mframa mu, na madi akyiri akɔ. Na ɛnɛ asɛm a mate no wɔ, sɛ madi kan aka akyerɛ mo sɛ, tete mmɔfra online deɛ yɛde asɛm bɛba. Saa asɛm wei, wonte no baabiara da. Obi wɔ hɔ a na ɔbɔ ban bi, na leader no wɔ hɔ. Ba wobɛhu sɛ aberanteɛ anaa ababaawa no a ɔwɔ mu, ɔtumi twerɛ nnwom ne leader no to. Yɛhu bi wɔ Ampofo Agyei. Obi wɔ hɔ nso ɔtumi twerɛ leader no sɛ to, ɛduru baabi a maboa wo. Obi wɔ hɔ nso leader no sɛ saa hwɛma wei deɛ ɛsɛ ma no. Ebi na ɔka no saa nnwom a ɔka nipa nyɛ ayɛ kada bi kada bi ɛna asɛm bɛba ayɛ bi ama wo kada bi kada bi ɛna asɛm bɛba na na menya kada bi kada bi ɛna asɛm bɛba metie saa nnwom no a na m'ani agye papapapapapapapa na ɛnɛ so me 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 werɛ asa aho because ɔfa ɛneɛ wo ne no ayɛ bi. Hey, Kunadu, na ne nsɛm nso so yɛ. Mm. Ne nsa kyi nyɛ mmerɛ eh, nyɛ den. Mm-hmm. Ɛnna yɛ obi ka sɛ Kunadu deɛ na siesie anam sɛ mmerɛ dane. Ah. Kunadu sɛ yɛabɔ band awie na sɛ akyɛdeɛ ɔbɛfa bi a ebi a na wɔ wɔ wɔyi bi ɔyi ɔsom si ɛna no wɔyi na bi a wɔde kɔpɛ ɛɛ nsuo bi ano hmm. Na sɛ yɛsɛ yɛyɛ ne yɛn kɔ kyɛ nfa ma wɔ wɔn bɛkyɛ koraa agyemandi a na bɛgye ɛ hmm. Na adeɛ a ɔkɔ ho hmm. ɛɛ knocking fee nti woba na wɔbɛfa aba sɛ kɔhunu wei na wɔn agye afa kunade baako a na ɛyɛ mfɛ ne sɛ obi a wɔbɔ kunadu ban biara wɔde ne girl kɔkye a kunadu sɛ ekim na ɔka kyerɛ hwɛ na ɔne ne nyem a wansɛe no wansɛe nyina ma wankɔyi wɔne ne nyem a wankɔsɛe nyinsɛn no sɛ me girl nti sɛ me han enti obi a kunadu ban ɔbɔ kunadu biara ɔkɔfa baa bi a obi wɔ ha a wode obetumi a ateme to sɛ asɛ ebu deɛ ɔka eboa wontumi wonni sika koraa wobɛkɔ kɔ no a me yere seesei ɔde bɛma wo. Ɛnneɛ na kyerɛ sɛ ɔde wompɛ dua ne ɛfa nsa hyɛ ɔdam nifa ɛnkɔ nkɔnyem no. Ɛkura du deɛ. Ɔfa ayɛ bi wayɛ bi wayɛ bi wayɛ bi wayɛ bi wayɛ bi wayɛ bi. Eti kunadu deɛ da bia mebɔ ne din. Na maame mu sɛ o wo ne kunadu nante kyɛ kakra. Ɛkyɛ kakra bɛɛ 5 years. Mfie num na ade bɔɔ ban na. Na wo san firi hɔ no, mete sɛ wokɔtena Nigeria mam na hɔ so ɛ? Ɛhɛn. Yɛhyehyɛ yɛn ho sɛ yɛkɔ kuro wei Adwira. Adwira dwada yɛ Adwoada. Yɛkɔbɔ concert. Afei yɛka yɛntu da. Ɛna wɔn sɛ yɛbisa ɛna wɔn sɛ aka Jonah organist bi na ɔwɔ Ashanti Brothers. Ah, Jonah. Aka Jonah. Bi atwɛn no a na ɔfɛ du yɛ tu kaa kɔ sɛ mahunu o. Sɛ na wɔn ayɛ cool. Wɔn ne kunu du nkwadaa no nyinaa. Ɛyɛ banfoɔ no. Ɛyɛ banfoɔ no nyinaa ayɛ cool. Rhythm section no. Sɛ obi firi Nigeria bɛfa wɔn mo. Enti wɔn mo kɔ. Ɛda wukuada o, dwoada o, na wukuada nko ayɛ tu. Yɛkɔɛ anyɛ yie. Yɛkɔɛ nkɔ nom sɛ ɛne ɛkyena yɛhwehwɛ no. Ɛfisɛ dan koraa Jonah anna fie no obi akɔfrɛ no. Eti benadam nam hɔ na danso frɛ m sɛ owusu sei ne sei nti ne yɛyɛ saa no eti kyena yɛtu nti yɛpɛ sɛ yɛbɔ ade amanneɛ na ade a wodi nkɔmmɔ dodo ahwɛ ano akɔte yɛto nti yɛde wɔkɔ wɔn yɛkɔyɛɛ no na wɔn de yɛ mmeka ho. Mebe ade akwasi ade. Kwasi ade. Kwasi ade mununkum. Kwasi ade mununkum a nyame fa ne kra nsie. Ɔno nipa papa baako paa no me me nipa paa ɛne yɛkɔɛ. Ampa nso so yɛkɔɛ no saa mmerɛ na wonim sɛ Kofi Samini na ɛwɔ so paa Nigeria. Yeah. Yeah. Yɛkɔto ne yɛkɔto ayi. Deɛ ɔyɛ nnwom sɛ ɔno bɔ life wɔ lɔɔre kwan mu nhwɛ yie o ayi Scorpion Anthony Scorpion. Mhm. Beach scorpion ɛkɔtoo ne hɔ ɛna agya kukuseku wɔ ɔboa yɛ ne deɛ obi bɔ kukuseku di bɔne bia yam sɛ kana do sofo obi ahwɛ no anka bɔne bi ankyɛ papa no hwɛ yɛ papa. So ɔno na adi kan hɔ. Ah, ɛna kikiri kiri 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 ekonya ayi eh, producer Rogers Rogers na ɔyɛ record yɛ first recording ɔga sɔre na hete papa. Na producer no ɔyɛ Nigerian. Nigeria ni ɔno produce ayi Prince Nico Mbarga. Ayi Sweet Mother. Sweet Mother yeah. Ɔno aso na tu nnwom bi ɔsi ee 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 ikenga galumo ee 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 ɔno aso na tu yɛ na. Ɛnwom no hit yɛ hɔ a na ɔsan bɛfrɛ na yɛaba Ghana san bɛma kaa bɛfa yɛ sɛ yɛn san mmra saa mmerɛ yɛkɔɛ no ɔga sɔre no ne yɛsi asi so pa ɔkai ɛsɛ nwom bi soso abɛtwam ɛna atena so ɔpam boɔ show me your love. I show me your love. Hey, guy nipa deɛ ɔn obi yɛ bi a ka sɛ asomasi ha deɛ yes wɔkyɛn me Ae. Na oh yɛkɔto wɔn ne yɛn nyinaa wɔn mu ni yɛn nso so yɛn ni yɛte yɛte bɛn eti me kɔ wɔn hɔ kɔgye ani didi nkɔmmɔ kama ɛne Frimpong Manson Manson oh amakye dede Frimpong nyame nfa no kra nsie oh ɔfa hmm. Wɔn nso so wɔyɛ nipa bi a wɔn pɛ ne ho asɛm kyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ ah. Mentwa wano me ne Ibi kɔkɔto no wɔ Chicago America na saa berɛ no ɔne ne yere na yɛpɛ sɛ wɔbɛbaake yɛn na kyɛ sɛ ɔdɔ oyi kyerɛ yɛ wɔ Chicago abɔnten no kyɛ sɛ ohun mi koraa no bɛka sɛ ɛyɛ ne yɔnko bi firi tete nti m'ani gye ne ho but owuo deɛ oyɛ dɛ oh. Owuo hmm. Na no ka asɛm papa nso so ɛbam ti sɛ woyɛ no bɔne no wɔka bɔne kyerɛ ɔbɛbam yɛ mmerɛ yɛyɛ ayi ayi kɔɔdum ayi no rehearsals no na ɔte hɔ bi ɛnwom bi si yɛ pɔ sɛ kai ɛnwom wei yɛbɛtɔ no bɛɛ ayi so many years ɛna sɛ ah demo ɔsi demo hwɛ ampa so so deɛ n'ano kan ayi kɔɔdum ɛbaeɛ ama sɛdeɛ amanfoɔ si atɔ no nyɛ Ghana ha nko Ghana ha deɛ yɛantɔ nwom no ayi kɔɔdum ba sii so o hwɛ. Na ayikodo baa bi nya starte ayikodo mu a. Agyae. Awurade. Emu asabɔne. Asa. Ɛnwom no de asa bae. Hwɛ. Enti ɛɛ yɛwɔ hɔ a na agyae se Ghanafoɔ mo ma obi ankɔ ne kurom. Etetere no. Anaa na ɛno di kan baa ansa. Yɛdi kan baa ansa. Yɛyɛ nnwom no 81. Na 83 paa na bɛhete Ghana paa. Yɛbaeɛ na agya agya ba agya bɛfiri yie yaa JOS na ɔtee band agya best band na ɔde adɛ kɔsi adɛ mununkum ɔde ne yɛ head ne yɛ nyinaa na ɛmɛ agya nokorɛ ni menka ɛnwom to sɛ adɛ na ɔto nwom paa sɛ nwom high ɔn sɛ kuro du to high paa na Adɛ saa da kunu adu so. Ei! Na adɛ no ɔto high papapapa. Menka so ɔkyɛn obi o. Na mmom me makoma mu deɛ nam sɛ Ghana ha high paa deɛ obiara ni hɔ. Wayɛ sɛ Santo high no. Oh, Santo high koraa deɛ na ɔda pa. Santo so na ɔto high o. Santo ne ɛɛ eh, papa yi Akwasi Adu. Kwasi Adu. Mɛkɔ baabi akɔgye adu. Ei! Ɔno nso so ɔno nso ne ne nnwom ne yɛ nnwom o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛhiti o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ayi ɛɛ Akwasi Adɛ ɛna afei so na onim nnwom to paa dɛ. Mhm. Na Ghana ha paa deɛ bandstand show na mehu bi obi duru Akwasi Adɛ. Mhm. Ei! Na nipa bi a ɔsan ne nan no te sɛ deɛ deɛ ɛnyɛ nipa nan ɛyɛ machine bi na ɛyɛ kirikirikiri adɛ nyankopɔn wɔn fa ɔkra nsie adɛ yɛ sɛ megyina bansan deɛ ana mepere kakra kakra yi a mepere mesua firi adɛ hɔ oh. ɛnwom toɔ kwabrɛ kora du kyerɛ me na mmom mesua dodo firi adɛ hɔ ah. fi sɛ na mepeke no na mepeke no oh nti uh, me me first band bɛyɛ Konadu na mebɔ agya best band. Oh fine meba so mu ɛ atiefoɔ ɔn sɛ mo asom ayɛ mo dɛdɛdɛ wonim obi a n'afrɛ no akoa bi ɔhyɛ aseɛ nyɛ ne kwan a ansa na ɔrefa so koraa bɛdan nnwontoni no ɔbrɛ papapa emu nanteɛ akwantwa wei kyerɛ sɛ biribi ahyɛ aseɛ no ɛden nti biribi a woyɛ biara no Ɛyɛ den deɛ ɛnnɛ yi, nanso akyina ɛbɛyɛ mmerɛ. Yɛrekɔ akɔgye yɛn aboafoɔ nkratoɔ aba. Yɛbɛtoa so. Nkɔmmɔ no ayɛ dɛ. Yɛbɛba sisi ara. Atiefo, yɛakɔ akɔgye nkratoɔ aba, na yɛrebɛkɔ no, na nkɔmmɔ no yɛ dɛ. Hwɛ ɔbrɛ bebrebe wei nyinaa a ɔsan de kɔpue Nigeria man mu no, wasan aba o. Na mereba abɛbisa no, ɔbɛduruiɛ no nso so, ɔsan akɔ Ɔkonadu anaa ɔkɔhwehwɛ akwaboa bio sɛ ɔbɛbɔ anaa ɛbaa ne sɛn a ɔtumi san gyina ne nan so sɛ ɛnɛ yi yɛfrɛ no Asebu Amanfi. Ɔfa, woaba abɛdu Ghana. Wobaeɛ wosan bɛhyɛɛ band bi mu bio anaasɛ ɛbaa no sɛn? Ɛɛ na meka kyerɛ yɛfi Nigeria ba band a mbɛhyɛ ase ɛyɛ Agya Best Band. Mhm. Na Agya Best Band no akyi no ɛna mekɔtoo wɔfa yaw so so yɛ adwuma no so so ɛdeɛ me ara na metee band no Asante Mans Band. Asante Mans Band. Ah. Oh. Uh, na no akyi no gya uh, adeɛ wura gyee n'adeɛ. Mfidie wura. Mfidie wura. Nsɛm pii ba ho. Asɛm o. Ah, nsɛm pii ba ho sɛ ɛɛ ɔno ani kurom ni ne yɛfrɛ no Joe Lewis. Ɔgye nneɛma no ɛmaa no. Na me nso na menim sɛ biribi wɔ m'ani so biribi wɔ m'anim yɛ a mɛyɛ nti mesɛ obi yɛ m'ade bi a memfa asɛm no nhyɛ me mu pii. Wohwɛ deɛ ɛwɔ w'anim no. Na agya nti akyire no na menam ana kyerɛ sɛ mayɛ ha. Oh. Mayɛ mmɔbɔ paa. Ɛna m'akyiri m'anum me maame wɔwɔ ntaafoɔ bi. Mm. Ata no. Mm. Na ɔyɛ adwuma wɔ TUC, Dakodwom TUC na ɔbɛfaa me. Na mekɔtenaa ne nkyɛn. Na ɛɛ ma medi TUC dan efie na esisi hɔ faa meka ho bi o. Ba na metu wala tu wala sa paa. Construction. Meka kyerɛ wo. Asebu. Meka kyerɛ wo. Wabrɛ. Ei, na me ne wɔn ɛ ɛpere me deɛ kɔka ha me deɛ kyerɛ sɛ ɛka me kora nka ɛfa fie no nyinaa ma me. Ɛma wo nye. Na magye contract no koraa memfa nipa no. Ɛmmɔ nnɔnson anɔpa ɛyi nnɔnsia bɛsi nnɔnson anwummerɛ nnɔnson na mehyɛ mu. Ei. Na meyɛ adwuma. Nti sɛ obi bɛnya bi a gye sɛ bi a manhole na ɔbɛnya atu. Na wei na yɛwɔ hɔ ara. Mayɛ dɛm mo de akɔkyerɛ ɛɛ AK Brubi. Ɛno kora me nua ata no na ɛboaa me. De akɔkyerɛ. Wɔde nnɛ ɛkyena, ɛnnɛ ɛkyena. Ah! Ɛhɔ ara na agya ayi no ara bi na ɛyɛ. Wala tu ara sɛ yi bi a. Ɔhɔ ara na man bi kɔ maa yɛn ɛɛ manhole si yɛn tu. Ne yɛyɛ nipa nipa num. Saa man no efie a ekotu wɔn yi no woduru TUC a wɔde ayi tiles bi ɛna ayɛ red yellow hwan hwan ne green. Ɛna ɔde yɛ design. Ɔde yɛ design woduru TUC a ɔne fɛn kwabena ntwi ɛm so wɔ ɔfiri mu. Ah yɛtu ayi ama enwunu adwo adeɛ akye yɛkɔ fie adeɛ akye yɛ san ba boys no sɛ ɔfa yɛntumi ne onyɛ adwuma no sɛ wɔn de yɛ nnamfoɔ dada. Ah, mo yɛ group. Wɔn nti nura sika no ɛnam sɛ momfa sika no momfa. Oh. Wɔn ewiase mpanimfoɔ asɛm bi yɛsi biribi sɛ yɛ na baabi sɛ na baabi ɛɛ ɛna me ne boat ti hɔ ara Kwasi ase boat ɔ me ne ne di kan ɛyɛ recordings bankye abaa ne adɛ tete hɔ ara na me ase boat yɛnkɔ ayi edwuma aborosan so yɛnkɔ ti yɛ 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 ama ne yɛ da hɔ eti. Wo ne yɛ ba nso yɛ fa fam o. From TUC. Ah, dem city hotel a yɛ oh. Nante de nipa nante bi. Ɛde ba AK Brobe hɔ. Ah. Yɛbɛnum nsuo agye sɛ yɛwura tɔ ba ne akɔnum hɔ nsuo bi. Ti yɛduru hɔ pɛ na mengya sɛ ah sesei no wo nnwom no mekɔyɛ akoa bi nnwom na akoa bi nso so ayɛ nnwom bi na ne mmɔ na ɛdɛ paa ne mmɔ na ɛdɛ kyɛn recordings no ɛkɔyɛɛ no mm. nti yɛkɔyɛ no ayi nti ɛkyin ɛkyinbena ɛna yɛkɔ recordings no ɛkɔ akra nti kuada na yɛbɛyɛ recordings na sɛ manager ɛneɛ maame nkɔ bi nam kɔ studio akyɛ na nkɔ bi ɔsɛ yoo wat mate saa mmerɛ no na ɔmo yɛ no kodwo Mo Maria, Mo Maria eh, band. Uh -huh, yeah. Kojo Jehovah Nisi ne papa. Uh -huh. Saa Kojo na na yɛ demo wɔ hɔ. Ɛna yɛkɔɔɛ. Ti yɛkɔɔɛ no. Na me ne boat yɛte baabi saa, ayi, dua bi, aborɔfo nkateɛ dua bi ase. Na agya me nsa, metutu me nsa kakrakra, na meto nnwom, na mpanimfoɔ bi abɛtena me nkyɛn. Na AK no nso hyɛ studio hɔ. Nti wɔn ebedi wɔn kɔ wie mu wie a wɔn wura Studio hɔ no, meyɛ sɛ AK Brube ne Mama Yeboah aba. Wɔse yɛse mo toto nnwom bi na na Mama Yeboah de guitar na afei na ewura AK Brube mu. Nti wɔ hɔ a na wɔse wɔkɔ na wakɔfa sika abetua Jehovah ne sika kodwo. Yɛso saa mmerɛ no Kofi Apɛtɛ sɛ yɛnkum me a yɛse da so te ase. Na mewi apɛtɛ sɛ na mekɔ bansan deɛ ato ase hɔ a metutu 1½ bottle. Ei! Eh. Akoma da oyam. Ah. Apɛtɛ sɛ manya yi aka sɛ ka mente ase. Ɛda nyame ase. Dako na menom 3 packets of embassy jot dako. Saa. Eh. King size ana 5 5. Embassy. Embassy ayi na nkasa. Ah. Na da wobɛka sɛ wobɛgya embassy nom no anaa wobɛgya adwɔto nom no anɔ papa no obi anom bi abɛfa wɔ abɛfa wɔ ade kankan no ɛmfa wo ho ani ne hwam. Afei yɛpie yɛkɔpɛ dwɔto ayi apɛtɛsi bi anom. News wa me ho down hɔ. Kwa kyɛ sɛ kaa bi ba bɛ pɛpɛ twɛ ani yɛtwa yɛn ani na AK buru bi kaa ɛna maama yɛ bo ase ee manager na ɛfrɛ me no mɔkɔɛ ne kɔdidi nkɔmɔ a ti ɔba no a ɔsɛ asɛbu ɛsɛ ɔfa wɔsi hurihuri mmiɛnsa ne ma huri mmiɛnsa wɔsi manager sɛ ɛɛ kɔkɔ boa ho gye sika kɔboa ho wɔde boot na mo nhyɛ na anadwo yɛn fa kaa nkɔ yie. Yie. Kwabena Owusu mini. Yie deɛ yie. Na nkurɔfoɔ no adeɛ a wɔyɛɛyɛ no a ɛhyee me na afei afiri me tirim ato ase hɔ a. Wɔn sɛ nyame anka sɛ wɔn mu nyi me mfiri mu ama adwene ama me ti sɛ wankɔhyia no. Wankɔhyia no. Ɛna hwii yɛkɔɔ recordings yi. Yɛkɔɔ recordings. Akwaa no ano ɔgye ne deɛ ntum meme deɛ na ɛsɛleeɛ. Na saa saa recordings no mede akyerɛ ayi big ben dada de ɔsɛ wɔ ɛndi wɔ ɛdi yɛ ti mmerɛ nnwom no baeɛ a ɛbɔ no na ɔsɛ vasco sɛ ah ɛnwom yɛ dɛ paa na na ɔsɛ boy bi ɔsɛ yɛfrɛ no aseebu amefi na na yɛ na yɛ nnwom bɛyi ɔsɛ deɛ onya ɔsɛ wotɔ so nsono adeɛ na ɛsɛ wantua akyere bɛ ni aprɛmmerɛ na ɛda wo ka Onyame na di kwasi asɛm ma ne daa. Agya bɛka ama me na wo deɛ koo. Wotɔ sonsono adeɛ na sɛ woantua me ka wɔ akyerɛ bere ne apiramire na ɛda wo ka. Wala. So wɔn mu nua no wɔn nyinaa twe yɛ. Ɛnɛ nɛ mentwa wa no n'ano mehu nnwom ketewa bi a bɛdeda social media no so. Nnwom no yɛ me dɛ sɛ na menya akyire mɛhwɛ na mapɛ kakra bi me yɛ nnwom yi koraa mɛyɛ dɛ na makae ɛnyɛ hwee mɛhyɛ dɛm apɛ ama wo wɔn de aba abɛto oh nnwom na sɛdeɛ osi to nnwom no kakra bi pɛ na wɔn de bɛto hɔ na mehu sɛ full album no deɛ nti meyɛ sɛ akyire mɛhwehwɛ hɔ na mabusa sɛ saa nnwom yi asɛ metwe to hɔ akyire mɛhwehwɛ na mede akyerɛ wo mate yɛnkɔ mate nti ɛɛ ɛwɔ a na ɔno da bi menam hɔ a na paawopaafo no bi mhm. sɛbi osimfoɔ no mhm. ebi baa no ɔsɛ papa no ɔwɔ nnwom wɔ ha ɔsɛ bra mhm. mekɔɛ sɛ na ɔsɛ vasco akɔhwɛ aba apa ka sɛ ee akoa wei na ɔbɔ kora duo na sei ne sei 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 ɔkyerɛkyerɛ no ɔse ɛnwom ɛbaa Ghana hate bebrebe no bɔ yi a ayi kɔɔdum ɔse saa Mese aane. Ɔse aane. Na meduru hɔ na ɔbisa me, ban bɛn na wobɔɔyɛ? Yɛ sei, yɛ sei na mekyerɛkyerɛ ne mu ara. Ɛna ɔse na wokɔɔ Nigeria nso so ɛ, nnwom bɛ? Ɛna mese kɔ nsuo no na tete nnuaba me na meyɛɛ. Ɔhɔ ara na ɔtoo ne bot ɔhwɛ na obie ne drawer no ɔse gye fa kɔyɛ demo brɛ me. Me nso meyɛ ara na mekɔfrɛ Adɛ sɛ Adɛ yɛnkɔ na demo bi aba yɛnkɔyɛ. Kɔyɛ na Mede kyerɛ no ara ɔse ah sɛ ano sikyi bi wɔ mu mɛnwom wɔ sunkwa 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 na ɛhwɛ ade ebeduru mmerɛ bi na kram esi ko so menwom ama yɛ nyina no na ɛyɛ me dɛ na wobɛhu sɛ Agyinamoa di akyire a ɔpae. Ɛnam hɔ a o, akyea na mu yɔ. Kyekyere wɔ mu o. Oh, fine. Woyɛ na wasɛe, onipa bɛhu afɛre. Ɔhɔ, ɛna mekɔyɛ sɛ yi no, ampa. Nti ne nnɛ sɛ yi ne kakra bɛka ho no. Kakra bɛka ho no. Amadeɛ bi da bama nso na nka kakra bɛka ho. Saa. Na no na wɔ deɛ deɛ. Ɛyɛ ka ho na kɛyɛ kɔyɛ na nka ho. Na yɛ dɛn? Ah deɛ hɛn deɛ ɛbaeɛ ne sɛ me maame nnwuma na ɛwɔ so dɛm no nnwuma na ɛwɔ so a ɛyɛ ne dɛ paa yɛ na mɛyɛ ne dɛn ɛnya bɛwie Kuafoɔ wa ɛna ne yɛ ne dɛ paa da bi ano ɔka sɛ kwabena wo nnwom wei deɛ wo maame me maame ɔn sɛ mpanyinfoɔ no wɔn nnwom a kyɛ sɛ kyekyere ɛne yɛ deɛ wɔn fɛ ni agorɔ ɛna edu sɛ mekɔyɛ na mpa me maame so wuiɛ oh eti yɛde daa me maame no Anadwo no, anwummerɛ no a yɛbɛ yɛyɛ yɛbɛbɔ eh, wakekeeping no ɛna mefiri adeɛ nam sɛ anwuma a yɛbɛto ani ɛna ɛbɛdi kan de abɔ madeɛ bi da bama no so mehwɛ nhwɛ. Na saa berɛ no ma memusa na ne ada adwene ho. Na yɛ me adwene ho. Ɛba mi mekura ba mi tirim ato ansi. Ampa. Na nsɛm a na ɛwɔ mu no, me bɛn koraa maa meyii bi firi mu. Ah, ayie no ase kyerɛ sɛ mɛfa sɛ mpanin no nkwadaa nyina obi asui ɛto benabɔ. Ɛɛ basis a na ɔbɔ nnwom no bass ne yɛfrɛ no rampa. Rampa na ɔfiri ayi ahwia. Ɔno nso nyame afrɛ no. Rampa wɔbɔ ayi nyina no wɔ su afei bɔ ɔtumi mmɔ. Nsɛm a na ɛwɔ mu no nti bi mɛka sɛ mema nsɛm no bi nkɔ fam na nyɛ saa obi didi koraa na ɔtie nnwom no a ɔbɛgyae. Na ne nyinaa Nyankopɔn afei na ne wɔbie me kwan ama me. Nti madeɛ bi da bama no so me maame wuiɛ ɛna sika kasa a ohia nye din. Sika kasa a ohia nye din. Ɛno na nka ho. Nti ne mmienu akyire na yɛde kɔhyɛɛ mu. Nti yɛkɔ recordings no. Nti ayi wei ɛɛ sika kasa a ohia nye din no wei de organ bi na ɛyɛ wei na ne tufo organist bi ɔkɔ ɛyi ayi ne basis bi. Prince. O, o, Prince. Prince na ɔte kuro furu me ne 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 te fie mekɔtoo no aburukyi Amerika so ɔhyɛ Amerika hɔ baabi tietia bi saa ɔbɔ na ɔtwa pɔn ɔbɔ bass Prince ah me ne no oyɛ basis bi a ɔbɔ bass sɛ before before koraa na Prince I think sɛ na ɔbɔ drums ɛna ɔsan akɔbɔ bass no na ɔno no na ɔanyini sene me ɔn sɛ kuro furum me me ne me papa wiamo asefoɔ fie hɔ ne ɛte ana ɔno nso so te statue house hɔ nti ɛbɔ ho nti ɔkɔ ɔno koraa ka ho na ɛma abanbɔ no yɛ me dɛ ɔbɔ besi no a ɛnyɛ asɛm ketewa ɔwɔ Amerika sese oh prince oh ɔbɛte na ɔte so so a n'ani bɛgye ankasa oh oh no no mpɛ ne ho asɛm so ɛna ayi Nana Tufoɔ nkwadaa nsaa na wɔn mpɛ wɔn ho asɛm ayi wɔn no ni ɛna ɛɛ Nana kɛse. Kɛse kɛse ayi. Ɔware akuya sɛ ɛware. Kɛse. Ɔ no a wɔn twe paa kama. O besi deɛ nyamea ni besi deɛ no ɔte besi ankasa. Oh sɛ o tie ɛyi fie nipa na sɛ hyɛ brɛ. Fie nipa na sɛ hyɛ brɛ ama ne nya ɔno ɛbɔ yɛ. Ɔno ɛbɔ yɛ. Ɛɛ. Oh. Oh, ɛnɛ deɛ me se m'ani agye ankasa ankasa ankasa. Ma me ara me wɔfa nnwontoni na me ne no ahyia no. Na me nso so wɔn nan ase na yɛ yɛdidie wɔn ankasa nnwom koraa na yɛto a yɛdididie. Sɛ na moahu baabi ofiri ba. Na nkurɔfoɔ a wɔbobɔ wɔn din ɔka wɔn asɛm nyinaa no dodoɔ no afiri mu kakra nso so te ase obiara bɛyɛɛ n'afa mu deɛ. Wei kyerɛ sɛ Ghana yɛwɔ ade na yɛankasa ankasa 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 no meba bɛbusa no ɔfa seesei ɛnwomtoɔ deɛ baabi a wodi firi ba no nyinaa meahunu sɛ ɛyɛ Nyankopɔn akyɛdeɛ ɛna ɔde ma woɔ nanso Onyame de ma wa bɛfa akyeakyew saa na waben wo na kyerɛ sɛ waba abɛgyina wo nan so kanea na moto dwom nsɛm a na ɛwɔ mu anidaso a na ɛwɔ mu no. Ɛne nnɛ yi, sɛdeɛ eh, mmeranteɛ ne mmabaawa yi afa nnwom yi, wohwɛ a ɛsɛ anaa yɛwɔ anidasoɔ bi? Anidasoɔ deɛ, yɛse obi nim obi kyerɛ. Hwɛ, yɛse mpanimfoɔ ka asɛm bi, wɔn se yɛbɛwo ɔhene no na ɔpanin te ase. Ɔhene bɛto ɔpanin. Nkwadaa wɔn bɛtoo yɛn. Nanso so ɔn sɛ ɛɛ akwadaa no ɔbɛto ɔpanin so ɔbɛdi ne so hene. Nti mi deɛ futi ara no de ma mpanimfoɔ no ara sɛ ɛɛ yɛnto nkwadaa no ntwene. Ɛna nkwadaa no so wɔn nto yɛn ntwene. Fisɛ nkwadaa no na baayɛ wɔn tam so nnwom na de ɔde sɛ wɔn tam mmerɛ so na ayi baeɛ ɛ kɔmputa ɛne ade ade hɛn phone ne ade nyinaa youtube wode dwom bɛ facebook hɛn facebook ɛno na ama sɛ nkwadaa no sɛ wɔn nya ɛnwom sɛ nsia ne nan ne ɔyɛ baako pɛ baako pɛ kɔda hɔ na amanfoɔ gu so na wɔn rehwɛ ne yɛ mɛ ne sika na ɛyɛ kane no nso so no producer no wɔn na etwa cassette wɔn na etwa mpaawa ne ade eti wɔn ayɛ ɛtɔ thousand bi a wodi yɛ yɛ sei yɛtɔ hundred a wodi yɛ sei ɛtɔ si a wodi yɛ sei wɔn na ekotwa wɔn ne na ɛkɔ ɛnyɛ wɔn ne na ɛkɔ eti wotwa wotwa mpem du a ɔba ɔsɛ mɛtwa mɛtwa mpem nan ɛn na ɔde aba yɛde ayɛ yɛ obiara ni hɔ a. Producer nsisii no. Na obi wɔ no a nyɛ ebi wɔ no nyɛ sisii ne yɛ kum. Kum ankasa. Ɛɛ. Wa wa yɛ wo atwerɛ wo nnwuma yɛ. Na mmom me deɛ ɛyi Ghana producers no nipa a da biara me ara ɛka sisi a na mato me ho me bo ase kakra ne Eke Brube. Eke Brube. Yɛ wobɛku a wonku saa. Ɔbɛnyima kakraa bi. Kakraa bi. Ah, na Konadu osii fie baako na Konadu asi ne deɛ wɔ adwumaka ase. Osi ayi ɛɛ buo kurom fie. Na Konadu nso so ataa ne deɛ wɔ ayi. Tafo hɔ no. Tafo ayi pankoro no. Ah, pankoro no hɔ no. Ɔho. Ɛɛ me deɛ maa no deɛ Konadu no wɔyɛ wɔyɛ ne papa paa. Konadu boa no ɔno nso so boa Konadu. Wɔnkum Konadu saa. Eke Brobe deɛ nokorɛ ni. Na nkaeɛ no sɛ me meka bi a me producer bi nyɛ wɔbɛka sɛ gyama nti na wɔka. Ɛyɛ so deɛ meba meba yɛkɔgye aboafoɔ nkrato aba. Me nuanom, madi ka ka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ Tete Mmɔfra Online TV ana mete so yi. Tete Mmɔfra Online TV, wo subscribe, deɛ yɛyɛ bi a wo nsa bɛka, na wo share, na wo kɔmɛnte, na wo like soso. Hyɛ wo deɛ to bɔ hyɛ ma wo nuanom, wɔn a wɔwɔ aburokyire, wɔn nhwɛ bi, ne wɔn mfa ntutu wɔn ho fo na wɔn ani nso nye sɛ nneɛma pii na yɛde bɛba ɛyɛ Tete Mmɔfra Online TV so. Wokɔ Facebook so a, Ɛyɛ official dot agyakuo official dot agyakuo social media handles no nyinaa nso so wokɔ so a wo nsa ɛbɛkan na wɔsi yɛ keburu bi ɔnkuu saa papa no meti ne din akyɛ o ampa na kuna du pɛ n'asɛm yie sɛ ne nnwom bi ɔbɛto bi a woyɛ den burobe din kakra bɛyɛ den ɛbɛba bɛbata ho papa no so yɛ adeɛ Dwom aborosan so, obi bɛka sɛ, N'agya kuo wei koraa, na ɔte sɛ yɛ yɛka asɛm ano. Mekɔ hɔ bi, na me deɛ, dwom aborosan so, na Auntie Grace, saa berɛ no na na ɔha kasɛt sɛ mu ne adeɛ nti Auntie Grace ne okunu deɛ na metaa kɔ hɔ ankasa ankasa ankasa. Ɛna ɔyi kyɛ sɛ mɛka no sɛ agya, me so madi nkyene kakra na ɛnyɛ koraa nti sɛ payday. Deɛ mɛka akyerɛ Ghanafoɔ no sɛ, adikanfoɔ ayɛ bi. Ɛwom sɛ mmɔfra no deɛ no aba deɛ, nanso aberɛ ne aberɛ nyinaa no, sɛ sɛbe yɛkɔkyekyere obi werɛ anaasɛ yɛkɔ akɔto dwom bi de akanyan nnipa a, mpanimfoɔ nnwom na yɛbɔ. Sɛ wo maame bi da fam, wo papa bi da fam, wontumi nkɔ nkɔfa ee gengere gengere daabi daabi daabi. Nananom atwa ahyia. Wɔn nnwom yi ama adeɛ bi da ba man so yi. Wotie a, aberante a ɔte kamera yi akyi, ɛyɛ nnwom a wɔpɛ papapapa ma adeɛ bi da ba man so. Wɔpɛ. Asɛm a ɛwɔ mu no, ampa so so. Enti, yɛhwɛ benkum ne yɛhwɛ nifa. Yɛse abɛɛfo aba deɛ, nanso mpanyimfoɔ, ɛsɛ sɛ yɛma yɛn ani ka wɔn ho, na yɛhwehwɛ wɔn akyiri kwan nso so. Na mpanyimfoɔ nso a ɛwɔ man mu, mokae wɔn, firi sɛ wɔn nnwom na mode sae John Bori, Baso Night Club, Subin, ɛno ara na na mode gye mo ani wɔ hɔ. Monka mpanimfoɔ, na mpanimfoɔ ayɛ bi. Yɛkɔ akɔgye aboafoɔ nkratoɔ aba, yɛba a yɛbɛsa atoa so na kyɛ sɛ yɛpempɛn so de dwumadie no akɔ awieɛ. Yɛba sisi a. Yoo, atiefoɔ, yɛkɔ kɔgye nkratoɔ, yɛasa aba. Ɛnkyɛ ne yɛde yɛn nkɔmmɔdie no reba awieɛ. Na ɔfa, Sesei weinom nyinaa me deɛ m'aso mu benane paa, na wɔ mu sɛ yɛahyɛ aseɛ deɛ, nanso mɛfa deɛ waka no bebree na me nso mede abɔ me bra. Ɛɛ wɔ faase ne wo mma a wɔn nso so pɛ sɛ wɔn ba nnwomtoɔ mu titiriw yɛ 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 culture ne yɛ deɛ no high life guitar band no. Yeah. Megye di yɛ sɛ nnɛ wɔn hwɛ bi wɔ fie a wɔn ani bɛgye na wɔn nso bɛhunu sɛ ɔkɔ baabi na yɛyɛ no Epiredupiredu koraa no a, n'aba mu mu bɛtɔ akɔ so, na ɛyɛ Nyame pɛ a, ɔno nso ne pono bɛbie. Na seesei weinom nyinaa kɔ aba abɛsi. Wowɔ anidasoɔ bi sɛ ɛnnɛ yi, mɛka no sɛ onyini aba, nanso yɛtumi yɛ ɛto dwom. Da biara mehyia wo, woto dwom saa gu so de gyegye nnipa ani. A ɛnɛ obi rehwehwɛ Asebu Amafi a ne pɛ nyɛ den Kumasi ha ɔfrɛ yɛ koraa nso ohia wo a ne nsa bɛka wo. Wowɔ anidasoɔ bi sɛ wobɛsa atwerɛ anaa deɛ woayɛ ne dada no no aho na bɛdidi anaa ebi si wo tiri mu a wobɛsa de aba abɔnten? Yoo meda ase paa. Mesrɛ Nyame Nyankopɔn sɛ wɔma me nkwa tentene. Nkwa deɛ ɔbɛma bi. Na Nnwom a egu me tirim no, ɛmmra abɔnten. Mewɔ nnwom papapapa. Yɛ a menya dɔfo bi koraa a, mɛtumi de ama bi, ebi ama bi. Mayɛ nnwom baako ɔsi huhu. Nnwom no din de huhu. Huhu. Na keka me anaa? Wɔsi deɛ ɛɛ asom a esi dadaada yi nti ɛda so ɛda so hyew na sɛ ɛyɛ o yɛ huhu huhu na ɛbɛdwo. Na na nyo. Ayi asɛm na esi dadaada mfie bebree aba ɛna ɛda so yɛ o yɛ yɛ hyew o de huhu. Huhu na sese no. Ansa na huhu yi bɛtumi sesei no woayɛ krado sɛ wonya nka ade bɛba anaa anaa akɔyɛ eh, studio asɛm ne nyinaa ka ho hmm, sɛ wobɛkɔ studio na wakɔ akɔ record eh, menim sɛ eh, nnipa etie mpanyinfoɔ so tie mpanyin nso deɛ obinom nso wɔ mu a wɔn aso te nnwom na megye die sɛ dwumadie nkɔ awieɛ no yɛnsi na wɔtwe yɛbɛsi mu no na yɛate asɛm dɛ Ah, na huhu na sɛ ɛ ɛ ɛhyew deɛ wode huhu na ɛto ɔno ma na ɛbɛdwo yoo ɔfa meda ase paa. Meda ase papapapapa na tete mmɔfra online TV foɔ so so da wase. Ɛɛ ɛyɛ a na mo adagye nti no yɛntumi ntu mo ase saa nanso wonya mmerɛ de maa yɛn a waba ne aba abɛyɛ dwumadie yi ama no ayɛ fɛ na menim sɛ atiefoɔ so so ani bɛgye. Nyame ɔnhyira wo na ɔntɔ nkɔ so na ɔmmoa wo so so wɔ abrabɔ mu na ɔma wo nyi nkyɛ na yɛ kɔduru na deɛ ɛwɔ wo tiri mu nyinaa nso so no na eh, yɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no a yɛn ani gye guitar band ho no yɛn nsa atumi aka bi. Nti mɛma w'akwanya na sɛ wowɔ asɛm baako anaa mmienu bi a waka atwa toɔ. Meda ase. Eh, deɛ ɛdi kan, Tweedi Ampong Kwame, meda wo ase. Eh, menam baabi na sɛ eh, wo, wo, wofiri me wɔ mefiri Abuakɔ o, Asante me mesɛ Kumase. Woyɛ deɛ ni meyɛ Santini. Na ni, nipa n'ani agye me ho. Medi eh, Nyankopɔn medi kan da wase ma da yɛ wura. Nana Ɔpemsoɔ. Ɔpemsoɔ. Ɔpemsoɔ kɔtɔkɔhene. Kɔtɔkɔhene. Nti ne yɛte baabi o. Ɛno no. Ada n'ase. Sɛbi deɛ ɛden wɔ baabi koraa na Nana kɔtena mu bi na biribi atɔ din a, na me mafa ho ayɛ kɛse. Ne w'ani agye. Ani agye Nana Nyankwa. Afei yare kɛse ɛbɔɔ me ne ade nya wɔn ɛhwɛ me. Yɛwura yɛ ɔsan de me kɔbɔɔ band. Agya ba firi yie. Agya ba. Firi yie Nyankopɔn nhyira wo. Nana Opoku Gyima. Nyame nhyira wo. Afei Abiam danso Nkoransa. Abiam. Mm. Nyame nhyira wo. Adɔfo sɛ ma ama obi din a na nkyerɛ sɛ bi a mhm. ɛɛ meyɛ boni ayɛ. Ɛɛ ekuo ma Ghana kuo ma ayi NPP ne NDC fo a mo hwɛɛ me. Ɔfa. Sɛ meka asɛm wei a, obi a ɔbɛgye me akyinnye anaa ɛbɛyɛ nwanwa paa. Collins Dada ohuu sɛ mewɔ ha sɛsi ɔbɛba na ɔbɛma me sika. Maa ne deɛ nana sɛ meyi no bɔni ayɛ ne metiafo. Ɛso ɔyɛ NDC, me nso meyɛ NPP. Sɛ politics no nko o, na nipa ban nso so. Obi soso de obi soso goro so a wɔde bɛ wɔde bɛbu kɔn mu. Ayi papa papa papa. Collins, ah, sɛbi sɛbi NDC ni da ɛte hɔ sei, me nso so mete hɔ sei, enyi ɛbɛtoto nsa ɛbɛto nsa adidi. Wɔn kyerɛ ne ho, okuta bɔɔre dwo korɔ obiara bɛdi bi. Nyame nhyira no. Meda adɔfo nyinaa ase. Ɛna Ɛyɛ me dɛ pii sɛ wo nso me ne wo ahyia ha sɛ a yɛreka. Ɛka ne wokɔpɛ kasɛt a, ɛyɛ anaa CD a, ma me Nigeriafoɔ film, ma me wei, ɛna akia no pɔpɔ no bɛgye bɔɔ so. Na nyɛ sɛ wote ha nyɛ nhwehwɛ anim, wo na abɛgye yɛ firi Nigeriafoɔ nkyɛn. Alatafoɔ yi, Kwame Alata nsɛm. Yɛ, me deɛ da biara meka. Ɛna san yɛ me dɛ pii sɛ akorɔbɛto nso bɛtoa so. Ɛnokorɛ Kwasi. Ma mo nyina Kwasi, Kwasi Buadi. Me nua. Yeah. Na yɛkɔyɛɛ yɛne Sɛnto ayi Judas kɔyɛɛ ayi bi wɔ ɛɛ Afrancho anaa Kwanoma. Na Nkansa wɔ hɔ. Kwadwo. Kwadwo Nkansa. Bɛyɛ ayi bɛ nam frɛ m papa bra. Me concert ma yɛ concert abrɛ o. Tɔkɔ so na wobɛ hit. Na ɔsɛ saa da no adeɛ kyɛn wɔ ama na sɛ akore kam nya no aka me bɛdi nkwa. Fei mete sɛ sɛ akoa bi de nkansa kansa na sɛ bɛɛ me nkansa yi na aba yi. Ampa na sɛ ah. Na ɔwɔ ade bi wɔ hɔ no wɔyɛ a saa ma ne kɔ ne sɛ ɔyɛ a wotumi sɛ concert na ɛkɔ. Wɔpɛ adwuma ne wɔ mu. Yɛ ɛwɔ adwuma mu. Eti ewiase sɛ Yɛn nuanom yɛ biribi a, na sɛ ade no wotua sika kɔhwɛ no baabi na bi bɛn wo a, sosɔ no so. Nokorɛ. Nti meda mo ase pii. Montɔ nkɔ so. Yo, Nyame nhyira wo. Yo, atiefoɔ, ne nyinaa na ɔfa aka akyerɛ na Seibu Amanfi no no, ɔno na ɛtoo kankan wɔ mu, sika kankan wɔ mu. Nsrɛ Nyame ne nya wo deɛ, na adwene obi sika kankan. Na na anka mpɛ sɛ mebusa no sika no so Ebi wɔ hɔ a, baabi a ne yɛyɛ a ne firi no, ano ɔdene. Nti akyire yi, ntwa hɔ ara. Firi sɛ yɛankɔ kankan wom, ankɔ kakra bɛso ani. Deɛ nti a mankɔ hɔ no kyerɛ sɛ mɛsan ahia no bio. Mɛsan ahia no bio. Nsɛm no bi wɔ hɔ, yɛbɔwɔ ne mfe ama no ayi ne nyinaa de aba. Nti mmerɛ sɛ mu no, ɔbɛsan aba na ɛhɔ so waba abɛkyerɛ deɛ nti a wɔtotoo saa ɛɛ kankan wɔ mu ne ɛɛ kakra bɛso ani ama ate ne ya no. Bebree wɔ hɔ o. Wɔtoo bi koraa ma ɛno koraa ɔkɔpie baabi ne nyinaa wɔ hɔ yɛde ahyɛ ankorɛ mu na mmerɛ mmerɛ sɛ mu no yɛbɛyi. Meda mo nyinaa mo ase. Onyame nhyira mo sɛ mo kaa yɛ ho na mo ne yɛdii dwuma yi wɔ afie afie mu. Madi kan aka akyerɛ mo sɛ ɛyɛ TV station yi ɛyɛ Tete Mmɔfra Online TV. Tete Mmɔfra Online TV. Mesrɛ mo, mo nsubscribe na mo nhyɛ na mo like like na mo nkɔmɛnte. Na wokɔ official Dɔkta Gyako Facebook ayi no so a, ɛhɔ so wobɛnya yɛn. Na mmom mɛdi kan aka Ghanafoɔ, adwumayɛfoɔ, mo a mosi adan sɛ be mobɔ mo dwadie ho dawuro no, aha nsuo o, sɛ ɛyɛ adeɛ bi na wopɛ sɛ wobɔ ho dawuro a, Tete Mmɔfra Online TV foɔ, yɛabue yɛapono mu. Yɛ, fa bra. Na Gyako ka ho asɛm, mo se hwan bio? Asɛm ne me a, Kofi Aduru ka ho asɛm, mo se hwan bio? Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ama no afiri dwa ama nnipa nyina hunu baabi a wowɔ. Nti mɛsrɛ wo, momma mɛsɔ yɛ asene. Yɛwɔ Ohwimase, Kwadaso Ohwimase. Ɛɛ, yɛne Tiwa Hospital na ɛyɛ opposite. Anaasɛ woka sɛ woba Hilltop Junction, Ohwimase Hilltop Junction. Wobisa Tete Mmɔfra Online TV foɔ anaa Agya Kuo TV no, ɛhe na ɛwɔ a, ɛnyɛ yera kwan koraa, yɛbɛn hɔ ara. Nti mɛsrɛ mo, mommra mmɛso yɛn ase na adwuma yi yɛntumi ntɔ nkɔ so na yɛmfa nnepa a ɛbɛboa ɔman no ne mmra. Meda mo nyinaa mo ase, mobɛte yɛn nka dasani. Nyame nhyira mo. Na dwuma yi a meredie yi, ɛɛ, momfa nkyɛ me, dwuma a meredie yi, ɛɛ, metena wei mu ɛda ɛyɛ benada, na ɛda yawoada soso. Mɛsan atena dwam yɛ ɛno nso yɛ program foforɔ a yɛato ne din sɛ Ɛda W'anim, Ɛda W'anim. Nti Yawa dɛ ɛba yi, Ɛda W'anim nso so, eh, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Meda mo nyinaa mo ase. Nyame nhyira mo. Bye bye.